Marko Asempa Tinum. Na oduru epuneja Galasifo asase so. Na ofiri kuduo mu no. Ntemara na onipa bi a wowo honhom fifiri aboda mu hia no. Ono na odi aboda mu aye ne tenable. Na obiara ntumi mfa nkonsonkonson mpo enkyekire no. Na wanya no mpokyire ne nkonsonkonson ngui. Na watete nkonsonkonson no abubu mpokyire no mu. Na obiara ntumi enyojo no. Na da nadwo ne awia wowo abodan mu ne emeposo tiatiam na odi abo twitwa ne ho. Na wohunu Yesu wo akirikire no otutu mrika bekoto no na wodi ne kase atia mu se edien na ye ne wu Yesu Onyankopon ne wo sorosoro ba wo yo me do Onyankopon se mpame efiri se wase ne se wo honhom fi firo nipa no mu. Na obisa ne se Wodin di sei. Na obua se me din di adom efiri se ye yebebre. Na osra no pii se ompamo no mfira asase ne so. Enso na emprekokuro kase bi wo bepo no ho ho redidi. Na honhommoni ni nyina asra no se fam yenko mpreko no mu. Na yenko hyene won mu. Na wama won kwan. Na honhomfi ni friadi wa hyene mprekokuro no mu. Na ekuro ni nyina bokididi. Sami wa botan kon no ogu epono mu. Nso na wobeye se impini. Na wowu epono mu. Na wane a wohwe mpreko no dwane. Okoka ni kuro no mu ani nkura anase. Na ofiri edi se okohwe de aba. Na woba Yesu nkyɛn. Do behunu de honhommɔne wɔ ne so no a odi edom no se wɔte hɔ fra ntoma. Na n'adwene mu ateɛ. Na wosuroe. Na wana wohunu ye no kan de eye de honhommɔne wɔ ne so no ne mpreko no ho asɛm kyerɛ wɔn. Na wofrase srɛ no se wonfiri wɔn hye so nkɔ. Na osi kuduo no mu. De anka honhommɔne wɔ ne so no srɛ no se obetena ne nkyɛn. Nanso wa ama no kwan. Na wɔse ne se Kɔ fie obusuafo nkyɛn. Na kɔka nneɔma a Awurade ayɔ ama wo ani mmɔboro a wɔhu wo no kyerɛ wɔn. Na osi mu kɔe. Na okufiti ase ka nneɛma akɛse a Yesu yɔma no wɔ Dikapoli. Na ɛyɛ wɔn nyinaa nwanwa. Na Yesu tena akuduo mu twa ɛpo no ba asuogya bio no. Nkrɔfokuo pii behia ne nkyɛn. Na ɔwɔ mpoano. Na hyiada mu panini baako a wɔfrɛ no Yellow Bai. Na ohunu no no ɔhwe ne nase. Na ɔsrɛ ne pii sɛ me babare wu na bra na fa wo nsa begu ne so na ne ho nyɛ no din na onya nkwa. Na ɔne ne si mu kɔe. Na nkrɔfokuo pii di n'akyi. Na wɔkyere ne so. Na wɔbaa bi a mogya atu ne mfinhyia dumienu. Na wɔhunu amane pii ayaresafo bebree nsam. Na wɔahwere n'ahodie nyinaa. Na anye ne yie bia. Na mmom ɛkɔɔ so. Ti Yesu nka no. Befiri n'akyi nkrɔfokuo no mu. De ne nsa bɛka n'ataadeɛ. Na ɔka sɛ sɛ mede me nsa meka n'ataadeɛ nko ara a me ho bɛyɛ me den. Na ntam ara mogya etu no no twae. Na wɔte ne honam mu sɛ na yadeɛ na gyae. Na ntam ara Yesu hunu ne mu sɛ ahoɔden bi afiri ne mu. Na ɔdane ne ho nkrɔfokuo no mu ka sɛ Hwan na wɔde ne ho ka amatadeɛ? ɛna n'asuafoɔ ne se ne sɛ Ohu sɛ nkrɔfokuo no kyere wo so na wo se hwan na wɔde ne nsa kaa me? Na otwa n'ani sɛ obehunu deɛ ɔyɛ adeɛ no. Na ɔbaa no nim deɛ ayɛ no wɔ ne mu nti ɔde suro ne ahopopo ba bɛhwee n'anim. Na ɔka ne kure nyinaa kyerɛ no. Na ɔse ne sɛ Ɔbaba wo gyidie agyew. Kɔ asomdwie mu. Wo yadeɛ no nyae. Na wo ho nyɛ wo den. ogusu rekasa no ofiri hyiadan mu panini fie bɛka sɛ wo babaa na wu aden na woda so ha kyerɛkyerɛfo no. Na Yesu ani asɛm a wɔka n'akyi. Na wɔsi hyiadan mu panini ne sɛ Nsuro
na gidiara. Na wama obiara ani n'akyi sɛ Petro ne Yakubu nua Yohane. Na oduru hyiadan mu panyin no fie no, obehunu nipa a wɔyɛ gyegyeegye ne wɔne a wɔresu na wɔreyɛ hoopi. Na wɔhyɛ ne hɔ no, wɔse wɔn sɛ, Adɛn na moyɛ gyegyeegye na musu? Abɔfra no nwui. Wada. Na wɔseree no. Na wɔpamo wɔn nyinaa na wɔfa abɔfra no agya ne ne na ne wɔn a wɔka ne ho no ɛkɔ faako a abɔfra no da. Na ɔsɔ abɔfra no nsa see no sɛ, Talita kum. aseɛ ne sɛ, Abaayewa, mesew sɛ, nyane. na ntɛm ara abaayaa no sɔree na wɔnantee. Na wɔadi mfinhyia 12. Na wɔn ho dwiri wɔn kɛse. Na wɔhyɛ wɔn dendenden sɛ wɔma obiara nte. Na wɔkaa sɛ wɔma ne biribi ni.